Ebusia Ghana Police Service release press statement a kyerɛ sɛ enano that Sunday Clash a between NDC ne NPP no ahu na afei so no sa de update aba a kyerɛ sɛ suspect obi a declare nipa no wanted. Afei so sa de update asa aba concerning East Legon incident na na claiming the lives of two ladies cars are not involved no eja etomo. What the fuck? Huh? Let's talk GH rumors. And then the first time I'll pop it into my video, make sure say over subscribe here there mama na fe wa click on notification bell no so say the any upload be on sabit me aka na wa share na fe wa share ama for front so aba be share make sure say obe like it and so e dey mama. Na Sunday day twam ya Mamobi NPP ni NDC members ko Clash wo ho a na enya asem ketwa ekoye atwema mentwi pa ma ebi mu prior te se na ye serious issue ankasa te se na ade a na ekoso nyina ne se no omukọ health work na te se nye ntokwa na omukọ ku but obi nim de ya trigger ebufuo ema basabasa ye si gidigidi pa na enya asem ketwa wo ho nom na maybe na video no onhwe ya na wahwe so owura fi a yenka ye ho kakra emra. De course so ewo Mamobi kwasiada atwam ya eno ana yakohwa aba na kyese na enya asem kitwas etuo se be etuo twi nyina ebebe mu a kyese na ani nyan pam na Ghana Police asem ne baaye no omudi nkai the statement baaye ena eno achi no omsade another statement assign aba. First statement Ghana Police de baaye no say ena omokai o say police updates. One on NPP NDC disturbances at Mamobi. The Ghana Police Service wishes to assure the general public that investigation into the disturbances that occurred between supporters of the New Patriotic Party and the National Democratic Congress at Mamobi in Accra yesterday, Sunday, 13th October 2024, is still ongoing. So far, one person has been arrested in connection with the incident, and the police are working around the clock to get all identified perpetrators arrested to face justice. And that is no any first statement Ghana Police release ya no much say. And yes, what muhunya koso Mamobi between the NPP and the NDC no omehu no mugusu a omuye ehwehwebu na omugusu se bibia ba na se obi a we involve bia no ombe make sure say omunsa be kasa nipa no no abe face law. Na omusa de another update aba. Now this update no omo de a picture of a guy a okwatu ewo sa video na yekohwe baaye no na chese guy bi anim wo ma no okwatu sa guy no na Ghana Police de na beto omo kire say omo hia no I was here no because a dear nkwana na ekoso a utubi edi twi etuo sa na sa statement na omo de baaye no so ni say
Police update 2 on NPP NDC disturbances at Mamobi. Man captured with weapon declared wanted. So the Ghana Police Service has declared wanted the man who was captured in a video footage with a weapon during the disturbances that occurred between supporters of the New Patriotic Party, the NPP, and the National Democratic Congress, the NDC, at Mamobi in Accra. The images of the suspect, who is identified by the pseudonym as Fatao Motorway, are attached, and we urge members of the public to support us with credible information as we continue our intelligence-led operation to get him and other perpetrators arrested to face justice. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ aberante yi din a sisi a wɔn nim anaasɛ wɔn ate ɛyɛ Fatao Motorway. Na kyerɛ sɛ wɔresrɛ sɛ the public ɛbɛboa na wɔn nsa atumi asɔ saa aberante yi mu because n'anim ɛhyehyɛ sɛ wɔtwe tuo. Wohwɛ wɔ screen no so abɛhu sɛ ɔda hɔ a ɔkura etuo ɛwɔ ne nsam nti update a aba ɛfa saa adeɛ no ho no. By Ghana TV sɛ menka nkyerɛw sɛ ho behia sɛ ɛyɛ Ghanafoɔ yɛbɛpatronize made in Ghana product sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔman Ghana bɛtumi afa ne ntoma pa ɛfra no akɔ n'anim. Ne saa nti woyɛ made in Ghana product a numbers na ɛwɔ screen no so no next level sɛ wobɛpeke numbers no na wasend a short video of what you produce the ama numbers no yɛbɛpromote ɛde ama wo free of charge. Afei so by Ghana TV streaming live 247 ɛwɔ Roku Box, YouTube nso yɛwɔ hɔ. Afei so wokɔpiem ɛwɔ Google Play Store nso a app no wɔ hɔ bɛtumi adownload na wɔne yɛ interactive. Na update aba concerning Bishop Salifu Amoako. Ne ba na ɛnam ne so ma accident esi wɔ East Legon a claiming the lives of 2 girls. Sisi ano ɛkame akɔyɛ sɛ update na aba no from Ghana Police no ɛpɛ sɛ ɛkyerɛ sɛ the suspect Salifu Amoako. Na ɔmo release statements na nkɔfoɔ astate ɛne ɛwokɔhwɛ post na ase deɛ nkɔfoɔ ɛba Clash Ghana Police paa. Ebi mu nso so ɛse ebia na edi na ɔmo abɔ na Salifu Amoako na ɔmo abɔ ɛwɔ statement no mu. Ebia because the car is registered in his name. Nti na ebia ɔmo di ne din abɛhyɛ mu no. Na ɔmo bisa sɛ Ghana Police mu hu sɛ for days now, bare 2-3 days as we see nyina videos upon videos trendy social media indicate say abofra yi akola yi Rad Amoako yi ono ana na etwika na ade Ghana Police mu hu ya na ebi mu so se yenya botre ne nhwe ebia na yenhyehyede bi na omode agu akwan mu akwan ne man no nti ebia mo pese munya vivid details and as a vivid information prove say ampa akwala no anase enya akwala no. But yehu images bi a trendy e social media especially wo X akwala no eda hospital bed so a yaye ne surgery na che say wo hwe wo screen so eda ho anya abofra no enenim mogya ene ade che say yaye ne surgery enya asem ketwa videos so trendy say boy yi na wo twika first video a yedi nkan nyaaye de besomo ewo first asem de buy in the first issue am de bremo no hu ewo mu say na ochika a ono ankasa record yenka ye ho kakra emra no ana second video so a yensa kan ye na brantie etwika na damfo te ne nchen ate se on ne fans na say speed first video no oko speed second video no oko speed na say ye ne habit or drive video speed now because of fans any energy nti it's a man nkofo wonder e ba asem kwa na Ghana Police for be ka kire ya sisi a mo say Salifu Amoako yi ade akra ne didi de Salifu ana ade di we fi ne ho omo we fi omo ho ana te say sa question yi ana nkofo bisa na statement na police for no the by concerning this issue no eno ana mede ato screen ne so no say police investigate fatal East Legon accident. The Ghana Police Service has commenced investigation into an accident that occurred on Saturday 12th of October 2024 at East Legon in Accra, leading to the death of 2 persons. Preliminary police investigation indicates that the suspect driver, identified as Salifu Amoako,
ɛhɔ no saa ɔmo bɔɔ saa dii naa no ɛno ana Ghanafoɔ no bi sɛ yɛnte aseɛ ɛno na yɛnte aseɛ no kyɛ sɛ ɛhɔ no ana question mark no wɔ no ɔmo busa sɛ ɛyɛ ɛwurade no ne din de Salifu anaa kyɛ sɛ amankɔfoɔ wɔnda kakra sɛ Salifu sɛ hyɛ ne din ne baabi na obi nnim anaa na yɛ sɛ mentoa so ɛma mo ɔsɛ Salifu rammed his vehicle into another vehicle on Zeni Ashi Street at East Legon. Both vehicles caught fire and burnt beyond recognition. Na kyerɛ sɛ ɔmo kyerɛ mu a ɛyɛ Salifu Amoako de ne car no ɛkɔbɔɔ another vehicle mu a ɛsɔ ogya a ɛhyɛ dworobɛ. The suspect driver and other surviving victims are currently receiving medical attention. Meanwhile, one of the surviving victims has been treated and discharged, while the bodies of the deceased victims have been deposited at the morgue for preservation and autopsy. Yes, ade Ghana police for the beto na one user and the Eddie Ofoi on the buofu pa was saying, who is Salifu Amoako? Yes, we pertaining to the press release now police for Nedia Ban Omubo Salifu Amoako no bisa say who is Salifu Amoako? Look, a father had to travel down from the States immediately he heard the news about his burnt daughter. So any foul move on this case won't hold. Amoako and his household can be above the law when dealing with other people, but certainly not on this man. Na kyerɛ sɛ wɔkyerɛ a nkwaraa na wɔn hyɛ ne baako papa na ɔwɔ States wɔni Ghana. But ɔte asɛm no ana ɔbaeɛ nti no sɛ ɛyɛ Amoako family no ɔmadwe yɛ ɔmo sɛ ɔmo ɛyɛ above the law a saa particular papa wei deɛ ɔmo ntumi ɛfa saa de no ɛndi no. Another user ne din ɛde Abdul was saying, we are following this keenly. We saw what you did to protest it, and we want to know what you are going to do to an alleged minor driving reckless and illegal, which of course caused the loss of lives. Na kyerɛ sɛ ɔno deɛ n'asɛm a ɔka ne sɛ obiara de n'ani edi saa asɛm wei akyi. Ɛyɛ yɛhwɛ protesters na ehu no ɔmo de ɛyɛ ɔmo ne saa nti no ɔmo hwɛ sɛ ɛyɛ akwadaa a wakɔtwi kaa na ɛnam ne so ama nkurɔfoɔ mmienu awu deɛ ɔmo de ɔmo ani di akyire ahwɛ baabi a ɛbɛkɔ akɔ akɔsi. Another user ne din ɛde Big 7 ɔsɛ wait. What is GPS trying to tell the citizens? The GPS here means Ghana Police Service. Or say, what are they trying to tell the citizens? After all the evidence that surfaced on the internet, you still went ahead and got the victim's name wrong? Or are you also on a mission to thrash the case, work with transparency and stop this? Na kyerɛ sɛ ɛyɛ saa user wei n'asɛm a wɔka ne sɛ ada Ghana police videos bebrebe a ɛkɔ so nyinaa no akwaraa ne din no maahu ana mode suspect ne din mode din foforɔ aba abɛhyɛ hɔ na kyerɛ sɛ nkɔfoɔ bo afu yie paa kyerɛ sɛ obiara de n'ani de asɛm wei akyi but Ghana police usually ɔmo yɛ post bi na sɛ backlash ne yɛ adɔso ayɛ ɔmo yi free hɔ but this time around the post is still there meaning they are still holding on to a din na omabo Salifu Amoako din no. Eno enti manfoɔ ehwɛ say oh ABI is because the car was registered in the father's name eno nti ana omobo papa ne din and now say they have their own agenda. Any update bi aba na need the akyire maso eso ewo fom de eba ba so mo but enim say ye even sofukum chacha kwa bekasae a all stating emphatically that ɔne papa ne yɛ adamfo Salifu Amoako yɛ adamfo na ne ba no 16 years na akwaraa no kɔgye ki wɔ maid hɔ asɛm wei nyinaa yɛnya enti no menim sɛ obiara nso ate it is a see a obiara ayɛ very ready waiting on the Ghana police sɛ ɛbɛhwɛ how a asɛm wei ɛbɛkɔ akɔsi na yɛbɛsrɛ sɛ aka few weeks to vote yɛbɛsrɛ sɛ yɛma asomdwe ndi hene wɔ my Ghana ɛyɛ asomdwe ɛman. Any comments bi a wo bi abetimi ɛgya ɛwɔ comment section hɔ. Me din ɛde na na ekua santo a makɔ